Okay. For and I saw said the money no a druda akwesi fie da and said druda kwesi fie da sadia na obi ni mu a obi kire unu aba mama ka kire na matena se acho bi mu kakra na matena se dia na de abusua ene adofo e de aba na ye de ebremu ene ye won kai bo kakra bi eye ayiesie mepa macha omonya so na muntie eye enkabwe enye obi bia say eye miame wofa ofa kominta Germany Berlin ha on na yire na abna brema wuo Berlin adanse hima bene sabre ya to nsa hwi dia ko manga na mu eye owura ni munyamfo bi owura kofi jima nkwa na one na obese ye ye pama cha omunya so na muntie nkabwe for we madaru ma mutie mkakana mfa eye nkabwe entum onim na ye we ya asemato ni edi papa adwase obiada ebo hwedi ene trada na obeboa no abusu apani Peter Osei bonsu agona abusu apani no odwumo nana ba fa wua autosumelo akobia hene Reverend Francis Michael Aponsa parish priest Sacred Heart Churchmentia Mr. Kwaku Menu a businessman Kumasi Honorable Collins Techi MC Bechem Ena Ono Ewo na Emma be eating any Mr. George Tufo or lending and Mr. Michael Osei Minta Dudwa Ferro Abasho Berlin Germany and Owo Pastor Bartholomew Adu Deeper Life Bible Church Kenya say number 2 na Yewra Eye Osei Minta Michael Dudwa Ferro Abasho ana onimonyam for Seminta Owo Berlin Memu and na abra breme wo niwra eno no adanse hima ne mamme ene da for me ye fe no oba pani Alice ye fusua do fa na wo ya onya bishia no ade okrom bienu 92 okrom bienu ena onya na se ne ye mamme eyi ho ehye etieni eye osamna bosom ye August wo mu edinafua abienu baako 21st August memeda ena ye bededa na homache no nan ewo house number DWA 67 want you more na yesu etwa atwo kwese no nkro bebo na yamano so na yede no akọ Augusta Catholic Church wo mu amusie want you more akokra na yaba betrase na yaba abenum sikasa edi abasra mu a dwomo funeral ground so e betrase ayi every prem to bre akopem nsia na ade achikwasi ada eno so yebe entu aso na nyansa no pano yebe kwa sorry I will say to Augusta Catholic a church e wotumo na fe yakọ na yede aseda ko matwedi apon yankopon ne duada no ebusua betrase ebuka ebusua fie a e wotumo DWA 69 tumo etiasre ebusua nyina samomra na mombebua no enka mo ni twatwo ni yo owura kofi jima ankwana na mose se osiye eye enkagwe ane sabre enye obi bia se wo mi abrabra ma wu adanse hema me nana a owo me papa osaye me wo fa ko minta Germany Berlin me mami okoyensiye nti Berlin fo amowo Ghana sabre de radio station ahodo e wo man Ghana mu ededa so eye dwemo me wo fa ko minta o maami a owo no aweya batampa no fotabra ba no manyina no manubie maami ye batan a maami fo na banu aduane ne babo kase de aduane siso no dwemo de maami ni dini age ba bia enu nti de ya kan se wo a wo betenka boy se fe no wo kosa wo manga na mu eye wo fa ko minta o ne yire na na abra bra ma wu adanse hemo wo Berlin Germany Sabre eye 21st eye no butu Berlin hadie study obi anim no wa wo Ghana bia no me maame oto nsafro sense yi aye mada kana sabia mu sabia nya ado huni nsem maame abrabra ma wuo o maame wuye oyem papa ko minta osan ye nwofa ofatwa akwadwane eye ansiye etidie na abrabra ma wuo adanse himo kan se ye Berlin fuei Baby, I will be a chitin eventually. Who couldn't have what was your formula?
eye baby ase Ghana dwemo enu nti ye to nsafra dofo nyina se ho mere na ho meja ode ne ho abrabra mawu adanse hema batampa ye ye kan se mo meboa mabibia nkoso maame eni nse wo ho do wukunu ho do nti bele man Ghana man Kumasi Asante man dodo na betwi ne babotrada bedi wachi beda se eye nkaebo no ye wie so a ye besande atoa so enye obi ase wode ne ho adanse hema abrabra mawuo oni okunu dofo eye nwofa ko minta saa ne bele hade ye ninno Ghana so benini se aba show dwema abontene so awoya batampa wonu aduane bokehye edi siso ema sebiye nyaado amanfo mabedi saa bere ma meda fam onya mfie no aduokunu ne nachi enafam kakra na oda so kura ne ye nya akaye de ho na meninse nyamenti achechede nante ye de brebre kakra yeso ye beduru ho ane e wo se ye tena se hwe ne bekọ ema ye kura bechi kura meda se sabe America no wasi wudane o eda no wa ye brebre si tie fi a ye frɛ ne manho no a ɛwɔ hɔ no wudi agoro menua sabe agana hit ye wonu ɛkyɛ ne bombo enti ntena hɔ ɛma wutie fi no emungum enu ntini menua bɛ ma nyansafo bi ɔtena se a sɛde ye nyina yɛte ha yi no ɛwɔ sɛ yɛtimu boaboa kakra bi a ne nsa kaayɛ ɔde atɔ kaa ɛde akosi ɔmanga na mu dɔ ma ahinkure sɛ saa bere wo a wasi wo fie awie wo a wosi ya kyerɛ fe no wo si no tie fi manho no ɛma ne nyɛ mansa no watwe ɛnu nti telephone number yɛde adwuma no wɔ manga na mu 05021373336 tie fi a ye manho na ye twe no aban kura betima afa sebiye nyaado ka na anto ama abusua anto ama do maman baabi bia ka ne tinko enu tie telephone number no baabi a wo bia wo de frɛ number yi wonya frɛ se pe wa jaman ka na ye zim ni o ubehu ane se pepe yama ni beka kyerɛ se bibia bɛyɛ zupa eti telephone number 05021373336 frɛ number yi o frɛ pɛ we mama ka kyerɛ ne de number ma me eti Germany fuyi mo nyina mo frɛ busua mo frɛ dofo ne be nkɔtwe manho na ebubu amanfo adan epu nipa nso no mo mani nyina mfiri hɔ na bibia anya kama meda se ena semi na ewu ame ye yie de na semi so ye nisuo na semi ya werɛho ye ewurade opo de ye wo mpa bi de ye ni ya frɛ onu ya wate frodofo no dofo so frodofo na semi eya sema se ye wanka se ye me anka bi anka ye betwe sekane bi so anka ye betwetuo na bi so ananka ye burukyire ntira sema ye sie burukyire nkure bi so ba time bi ni okunu ba nsunu betimi nka o de ahoma bo beyem asemi wanhwe yi a na akoya asenkese enu nti ne matena sese ka akyire eniema bi akoso aburokyire o de ema bi akoso aburokyire ti yetutu ye hofo ema atanye yi ema ne ma moma yani na ho moma ya dwene so nye adwuma na niema ayekoso ne nye obatan bi ni okunu tena se na nna me baduediem na makyekere ne nua masanim magya ni se buya eye wo bi nim a obi kyere me ye ba abekasa kyere nyansafo abadwemba aha de yesu ya nyansa aha ye fa adwene aha ye tena se susu se nti saade we ya to obi no senka ye me a eni nti nkasa akosi a e ma ka kyere wo se obi nim a obi kyere ka kyere adwuma no wo bedi ani ya so netie beda se nananom ahemfo ene wasagefo se ade ya di mambedu ye bema bomu ase nana no ma me nana kosi afi megaben nne beto apenten mama kai anu nana nne meto apenten mama kai defo wore ne ho nana nne sabre ya bomma ye waburukyire ye bebisa mo nsem ye bebisa nana no ahemfo aboti nkonya kese so ye bebisa mo nsem na nsem bi akoso wiase a nipa dwene ho a wonte ase ye ena asemi mu awere mu
da bi emu ɔwerem ɛne ntiri maka kyerɛ sɛ gye sɛ wotena se na wati asɛm no ɛkɔ na wie a na wobɛnya aba bi afirim enti mesrɛ wo sɛ tena se na fa aba bi fɛfrɛ asɛm mu ma me na ɛbɛboa wo na aboa me nso meda ase bebree medɔfo ɛnnɛ sɛ mebaeɛ a adwumadi a yɛafa ato yɛ ho so no me maame bi de okunu bɛwɔ baa bɛrima a ɛwɔ aburokyire nkura bi so na aberanteɛ no ɛne obi papa a ɔno so ne ɔyere bɛwɔ mamaya bɛdi agorɔ yɛmmaa no deɛ bɛnte sɛ sɛbe Ghana ɛmmaa ne mmarima no nyinaa bɛtumi di agorɔ bɔ mu na papa yi ɛbaa bɛrima yi odi agorɔ kɔ fie bi ma papa saa no wɔ mmaaya mmienu ya nkora no bɛnyini bom ya ha no nkora no nyinaa kɔ sukuu faako sɛ mo tentem mu baako a ti bɛnyina ne bɛnyina bom mutu kura na nkora no deɛ bɛni bɛho sɛ ɔyɛ buroni sɛ ɔyɛ tuntum aburokyerɛfoɔ nkora bɛsuba ne no ɛno nti ɛkɔbaa sɛ papa a ɔne ɔba yɛ bɛrima yi ne papa a okita mmaaya mmienu yi papa na ɔno adi nyambra sɛ wei no ɔfrɛ no ho sɛ wɔyɛ hene ɔno frɛ no ho sɛ ɔyɛ ɔhene sɛbia nya ando aburokyire ahemfie bia na deɛ ɔno so ne ba bɛrima bɛdi na wi no ɔno so di akonnwa kɛse ankasa ɛwɔ ɔman Ghana mu na sɛdeɛ mpanyini kaeɛ bɛ wamfa nto deɛ da a obɛfiri atɔ ɛno nti nnɛ nsɛm a mebɛka ne nne meba bɛka twi akyerɛ nyansafoɔ akyerɛ mpanyini a bɛte nkonnwa so sɛ sɛbe nneɛma bi ɛkɔ so nipa bebree ni social media bɛde ɔka nsɛm asɔfoɔ binom nso bɛɛka bi mpo sɛ wɔmfa Kaiser deɛ ma Kaiser na sɛ wogye tu sɛ woyɛ kristoni wodi akonnwa na ɛnyɛ yie anaasɛ woyɛ wɔhene na wɔntimi nsom akonnwa na wote so no deɛ a nananom honhwɛ deɛ ɛkɔ so Ghana nsuhiri ahodoɔ nneɛma ɛkɔ so ɛyɛ fi ana nneɛma bi a ɛkɔ so ɛno ne de saa nneɛma nyinaa ba me maame ne okunu frɛ me a ka akyire yɛba bɛrima na awurade mfonyini no wɔ ha sɛ wohyɛ abranteɛ pa hwɛ bɛrima no ho fɛ wɔ aburokyire ha na nna de akɔla na yɛ a wode wo sɛ bɛgu ti ne wasu ama baatan yi sɛ wohyɛ bɛrima pa ba wɔ n'aburokyire na ne ho fɛ wode wo sɛ bɛgu ti sɛ wasu ama baatan yi okunu ɛne sɛn abranteɛ kɔ fie bi mu ekɔdi agorɔ onim sɛ papa yɛ pɛmu te sɛ ne papa na mɛma wudifoɔ bi ɛno ne mmerɛ bi ne yɛ kasa saa gay na ɛkɔ so wɔ wiase ne no nipa ho mfa nsusu bɛ no bɛni bɛdi saa gay no mɛma a bɛyɛ saa gay no ɛne mma na lesbian foɔ no nipa na mo mfa nsusu bɛ no bɛni bɛdi saa ewu no obi ba bɛrima yi efi a wopie kom no papa a wɔno wɔ mama ya no amma sɛbi obi ba bɛrima na ntimi amfa ne mama ya no ɛne ba na papa ya fa nyansa kwan adi sika dɛda abranteɛ yi na sɛbe sɛ yɛ aduro sɛ yɛ deɛn ati mafa obi ba bɛrima no na to ama saa bere a bɛrima no papa ne na ya koduru baabi a akɔfa ɔhaw kɛseɛ ɛde abra kore afɛ deɛ yadeɛ ne kɔbɔ abranteɛ yi wɔ sɔre a baame ne okunu deɛ bɛni sɛ opie a ɔkɔ na naso masi fie saa kyerɛ sɛ papa ne deɛ sika na ɔtete ma no na saa nkurɔfoɔ no nim baabi a yɛnhu baabi a bɛnya bɛsika a ɛba sɛ bɛde wɔ owuram a ne bɛde sika ɛhyɛw no abranteɛ sɔre a ɔkɔ fie maame deɛ ni sɛ o ɛgya mmaaya ne mmarima adeɛ bi adaakye bi ɛpo no ɔbɛyi abaaya yi baako na aware no ɛno ntiri bi a wodi agorɔ kɔ hɔ saa ne kyerɛ sɛ ɔne deɛ okunu ne wɔ fie hɔ a wɔkɔ papa no saa abranteɛ ne ba ɔyere twene ho kakra bi a afɛ deɛ baayɛ aduru baabi a na afɛ deɛ ɔne akwara no wɔ baabi a bɛkɔ nyina odi n'akyi a obi ne nsa bi a ne ba saa ne kyerɛ sɛ deɛ ɔde ayɛ ne ni na papa a meekan no aburokyire kuro ha okura a wɔwɔ so no maame ne okunu fɛdeɛ nti ne bɛmpɛ sɛ ndi kuro ne bɛto dwa na sɛbe nipa binom asɛm yi afa ho so nkakra ne maame bi na ne ba ho fɛfɛɛfa saa bra bɛrima ne yare a kuro no mu maame ne okunu ayɛ batete a bɛhaha no ɛno ne mebɛka no bɛmenka mani pante sɛ deɛ wi a wudi a papa ne de adi bɛ no woni sɛ ba sɛ papa no so ayi ne mama ya mmienu no afiri saa kuro na bɛwɔ no de bɛkɔ kuro foforɔ so
ɔde bɛkɔ country kura foforɔ so ɛyi bɛfiri sɛ Germany ha ɔde bɛkɔ to London papa nyame bɛtua wo ka wate Nyankopɔn no bɛtua wo ka wo bɛdada nim ansa apora ansa na wawu sɛ wohwɛ mfonyi na maame ya sande ama me na wohwɛ obi ba bɛɛma afɛfɛɛfɛ ne de abrante ya yɛ da hɔ a maame ti twa kakra de kyerɛ sɛ Awuraba gye na hwɛ na me nso hwɛ nie me su nie wiase agyapade a yɛpɛ yɛwɔ mma mpanimfoɔ wɔ Ghana ɛba baako a yɛbɛwo na burukyire deɛ obi di ayɛ yɛn ɛmɛɛma binom asɛbe mote aburukyire ha wahu hwɛ ɛno nti ne da bi ankasa yɛmma no ayɛ homa yɛmma ne mmɛne yɛ ne yɛne bɛni nkɔmmɔ sɛ yadeɛ papa yi startee yɛ no sɛ yadeɛ bi sɛ maame ne okunu sɛbio bɛde bɛni to fam a nke bi yɛ bɛbɛhu wobɔ dware a ɛwɔ ma sɛbe ma adwemmɔ ne ma wotim bɛɛ wɔ bɛɛ ma ɔbɔwura hɔ na adeɛ ɛnneɛma wɔ nyina no yɛ adeɛ bi a ɛyɛ adesua wo ɛnyɛ sɛ bi a sɛbe wo ba bɛɛ ma aduru ne mpanyin fie so nti no ɛyɛ wo a wo ba wo ba nyini nya 1000 years a wo wanim no ɔyɛ akwara ɔyɛ wo ba enti baata na wo na wo bate anuanom papa am ne ba yare yi wono yɛ wɔ hena wote akonnwa so na ɛno ne saa bremi bɛka kyerɛ nananom ahemfa sɛbe mo wɔ Ghana sɛ saa nipa bi no ma ho de sɛbe sikanti abo bebe nkonnwa a bɛte aburukyire ha no nananom ɛwɔ sansa na mo bɛsi hene no mo hwɛ yie because ɛnneɛma bi wɔ hɔ a na sɛbe nkonnwa na egu hɔ no ya abɛdeɛ ebinom yɛ badwene sɛ amammerɛ ɛne amanneɛ no eni hɔ no ɛwɔ hɔ papa ya asɛm a wɔka ne sɛ ɔno deɛ ɔwɔ aburukyire ha mpɔre bɛde akonnwa no ma na akonnwa a meka nya akonnwa ketewa wo gyase akonnwa nya akonnwa ketewa ya kyerɛ sɛ papa yɛ de akonnwa no Ghana ɔntaa nkɔ ɔde sika ne kɔ na ne ɔkɔgye akonnwa no yɛ den ahemfo ne ahemafo bebree ne tie aburukyire kuro ha saa bre no bɛnkonnwa kora deda hɔ na no kura ni bɛwa suturo mienu mani so ha yɛ sɛ wopɛ aburukyire a nananom ɛwɔ sɛ mutim ne saafo ebinom ka nkonnwa bi wɔ hɔ a na sɛbe ɛnyɛ sika o but akonnwa na wakɔtena so no hutumi de ɛwɔ akonnwa no manti a wakɔtena so ɛnka nkonnwa no hwɛ nim nka mo ni na prapre yɛ so ɔfo sɛ akonnwa na wo so wɔkɔtena so no ɛnneɛma bi ne wɔkɔpɛ sika no wɔkɔpɛ ne sika ni ho de a ɛnne ɛrefa akonnwa no ma de ɔno te Ghana hɔ a sɛbe brɛ biasa nka ɔwɔ adagye pɔ bɛtena ho asɛm a meka yi mekasa kyerɛ nyansafoɔ mekasa kyerɛ sɛbe nananom ahemfo badwemmafoɔ sɛ nipa bi no wɔ hɔ a hɔ abɔ bahemfo a no kura ni ɛnyɛ sɛ bɛmfata wo bɛnsɛ kyerɛ sɛ wobɛdi akonnwa kɛseɛ bi na wote wɔ burukyire na sɛ deɛ wɔyɛ da a wopɛ deɛ wopɛ no sika ntimi ntena akonnwa so nananom ɛna asɛm a meka yi menim sɛ bɛpem nipa binom na nipa bi nso bubefu nanso nyansafoɔ bɛte nyansafoɔ ase badwemba bɛte badwemba ase hwɛ ɛsan sɛ saa bere papa yi ɔno ankasa n'anum ɔne ɔyere baagye bɛmfo nso atom ɔka ne yere ka kyerɛ me sɛ akwara no adeɛ ne start ya bɛkɔ hospital ko hu sɛ saa yɛ saa adeɛ no baatu ho na mo bebree asɔfoɔ na nneɛ ba bɛtete nwure yi ba bisa mu bebree no ɛyɛ nkonnwa na nti ɔno deɛ mpo ne okunu deɛ bɛhu ne sɛ ɛyɛ adeɛ bi a saa akonnwa no papa no sɛ ontimi ngya akwara no nko ama na yere no enka sɛbe ɔbɛkɔ akɔwura akonnwa no sɛ ne ba no yɛ adeɛ nti ɛnyɛ adeɛ a obetimi atena akonnwa no so bio because ɛwɔ sɛ ɔboa na bɛhwɛ deɛ abɛɛma na yɛ no ayɛ sɛ dam ayɛ na branteɛ tentene gram na sana dam sɛ akwara obi afa ne to ama kyerɛ sɛ adeɛ na sɛ ya branteɛ ne nipadua obi anim ɔbɛfa kwan ɔde ne fa so enti abranteɛ no papa na di na wu a maame de sɛbe ka kyerɛ mi ntimi nyi me ba no to ɛmfa nkyerɛ wo na wo hwɛ a awere ho pempase de adeɛ kyen yɛtɔ ne yɛtɔ ɛmɛɛma bi no wɔ aburukyire ha sɛbe mpere aduasa asɛm wɔ enya nwanwa sɛ nipa binom ɛnsɛm bi a mmerɛ bi de bɛyɛ ka kyerɛ me mmeranteɛ bi sɛ papa bi ɔkɔtena mfie ɔka kyerɛ sɛ wo ɔbɛtena mfie de a na ɛyɛ sɛ wo nko ano tena ha ɛmfa wadamfo bi anka wo ho na dada nka yɛso yɛ mienu ne yɛakyɛ dada kyale da bi ɛsɛm nipa bi no wɔ hɔ abɔne wɔ betim hwɛ sɛ obi pa bɛɛma aba wo na burukyire
edi agro ko obi fie no hwe kwan ode na kofa so nananom ahemfo ni binum asabe bewa abrochire an nyansa adwene ebi ni betimo nyansa na adwene ebi ni betim saa nipa eti abrochire ha ono abɔ ne ho hene a ni kurom nyina kyese be frɛ ne nana sɛ ɔte abrochire nti no hwe kwan ahyi obi ba obi a wonim ne ba e de aye no ono ne mama ya no asesa ba firi kuro no so de ba kokuro foforo so menu aga nani a woti asemi asemu ya werɛho o sa wo hwɛ maame batan maame anani afiri ɔne okunu na wo hwɛ bɛba ba ma asebe ɔda hɔ na saa maame we ne okunu nka saa bere baduba homegie ma bɛne bɛbɛtena se ama bɛbɛ yakɔ aba no bɛne bɛte abrantie hu a adɔfo mpani anuanom mpanifo bɛgu Ghana no so ayɛ bɛdadwene Ghana fo yɛ wɔ ha wo enti saade yɛ obi dia na yɛ kama de a yɛmpɛ yɛpɛsɛ de yɛ wɔ da bia no yɛ de yɛ kama na obi de yɛsɛn enti papa ya ɔno wɔ mama ya sabe anchi ɔno ane mama ya amfabe obi ba be ma achi ne di na wu enti sɛ obi nima obi kyerɛ ariano Ghana fo yɛnsɛm yɛ a mekan no me de amasɛm nyina ne sɛ yɛ bɛkasa kyerɛ nyansafo badwendwemba ɛnsɛm wɔ nyina yɛ abrokyire ha wo abrokyire ha nsɛm no sɛ de maka no nipa bi na nyare enso be ni aduru a bɛbɛfa de asayade no ɛyɛ adwendwene ɛyɛ haw ɛyɛ atete saa bere maame ni okunu yade bi abɔbe nanso yade ni aduru ne sɛ twedi ampo nyame ba sɛ yi adon sɛ papa ya mema gyefo bi ani ba bia ɔdɔfo asɛm ambɛka ne ne sɛ wo tie na sɛ wo hwɛ nsɛm imu a sɛ yɛ wo anka bɛyɛ dan ɛyɛ wo anka bɛka sɛn hwɛ adwendwene ɔhaw atete ɛda baatan bi so hwɛ wudie de bɛma bi ade adi obi ba ɛno nti de meka kyerɛ wa ne sɛ me nua adɔfo momma yɛmma ho hia yɛ enkwara ne men yɛ efisɛ na bɔne a woni patim no wo ba kora wo gyana ma obi a agye sɛ nyame unim sɛ wonsusu obi anka bɛma a ɔno anka sɛ anyini no ɛyɛ dɛ na otinko obi fie ɛma ne di na wu ɛte sɛ ɔnya akwala o abɛma apanimu asɛbe ɔburu mfie du nwɔtwe a na nka obetima afɔ oba odi agoro ma me ne papa ni sɛ baabi a maya wo no odi agoro ko eti ba gya ne pa ama no sɛ yɛ nyame pepo a bia ne papa ne mama ya no obetima afa bia ware papa na gya ne ma no ho afọ obi ba bɛma no obi agudie obi ade amfaso bɛba so da akye ama no asɛn no ama batan ne nsunu batan ne nsa guniti me nua adɔfo ɛnɛ nsɛm yɛ awerɛho sɛ wo hu bi a sɛ wate bi so a hwɛ kwan a nipa bi ne nipa bi ne mefa so ɛno ne saa bere Ghana ho akɔyɛ bibi te sɛ sɛbe enkora mɛmɛ bi ne ma bɛne na mabɔntene no na amanfo akɔkye bɛ sɛ bɛne bɛ yɛ gay ahemfo na bɛtutu ntuma aguso no asɔfo na babɔ credit card no empanimfo bi ne wɔ Ghana bɛne bɛ di saa wu no na sɛ wo hwɛ nipa bɛ ka na sɛm yi de bɛde na sɛm ama mi papa wayɛ lucky maame ne okunu bɛba no na nka wo hene na wo tie abrokyire asa wo yɛ ɔhene no a watima di obi bɛwu asɛ ne life no ka wasa wo yɛ do mfonyini to so ma nipa nyina hwɛ wo wasesa wo ma na firi ho papa bi na mo ne tentam wo no ya yi ne mama ya mienu de bɛfiri hɔ de bɛkɔ baabi no papa ne na di obi ba ma ewusa no oni adɔfo sɛ de me ne waka no fa ba bi frase memu tena sena dwendwena sɛ mehu na wo bɛte nsɛm bi ase me de me bɛkasa kyerɛ banyansafo badwendwemba sɛ wo bɛte ase me na wafa ba bi afiri mu meka ne nyina wie a ye makora wo nkwa so wo hene nyansafo no ana menka kyerɛ wo sɛ sika yɛ dutam o we nyina yɛ dean a yɛ sika yɛ dutam sɛ wo koduru dua na se de a baako pɛ na ate da hɔ de aka tua so ehu mframa ɛma de ehu mframa no ɛnha wadwene sɛ wo te gya na mani nhu ehuhuhu a de ɛbɛte atɔ no ɛno ne yɛ wo de a enti sɛ wo fa no wo de no akɔ ɛnyɛ saa de na wo yɛ wadwene sɛ wo pɛ bi afa aka ho a wanhwɛ yi a de ebesi no ɛnyɛ papa kɔso anatie ɛyɛ nkaebo yi
owura Kofi Jima Ankwana owo manga na mu wo de etoa so bi e de amaye etoa so na yewe ya se mo to ni edi papa twase obiada ebo hwidi ene trada na obeboa no abusu apani Peter Osei bonsu abura abusu apani no odwumo na ba fo wura autosumenu akobi ahene no so odwumo Reverend Francis Michael Aponsa parish priest Sacred Heart Churchmentia Mr. Kwaku Menu a businessman Kumasi Honorable Collins no MC Bechem and Ono Ewo na Emma be a thing any Mr. George Tufo or lending and Mr. Michael Osei Minta Dodo Fero Abasho Ofako Minta no bele ya Pastor Bartholomew Edu Deeper Life Bible Church Kenya State number 2 na yewa eye Osei Minta Michael Arodo Afren Abasho ana onimonyam for Osei Minta owo pele memu era na abra breme wo ni wura adanse hemano no koye nkiye checheche Alice yefusua awoya onya bisharo abi okrom yenu 92 years awoya akọ ya mame eye ho ehye etieni eye osana bosom ye August wo mu edinafua abionu ba 21st August ya memene da na yebede da na homache no nan ewo house number DWA 67 Jumo na yesu echejadwo no nkro bebo na yamano so ana wu yemuana August Catholic Church wo mu amusie wodwo akokra na yaba betrase na yaba abenum sikasa eti yabasra mu dwomo funeral ground so e yabetrase ayi every prem to bread akopem nonsia na ade achikwasi ada eno so yabe ye na nyasa no paro yabekwa sorry I was saying August Catholic a church wodwo na fe yakọ na yedi aseda ko matwedi apon yankopon ne duada no ebusua betrase buka ebusua fie wodwomo DWA 69 dwomo etiasra ebusua nyina samomra na mombebo no ekaboni twatoni ya sabe mu nyina mu ni no eye me maame abrabra mawuo adanse hema oni okunu owura ko minta no Germany Berlin ha ane ofaminta maame ne da fam no nti ye to nsafra busua Berlinfo adom amowo manga na mu a so befiri ha kwa ye 21st August ya no eye dwemo eho ne ye gya wo ya kwan pra sa de maka no maame ye batan obatampa a wonu aduane ebokahire ntoma na ode abokahire de aduane asisu na amanfo ma oto nsafra amanfo ma se de medidi enu nti ye sradofo se momere enu mejanyen eye adwemo abontene so de and ye 21st August de eye no abuna brema wadanse he mo beyansi ye ketedie kire ye behyecha adosoa nti anya asenketoa nti ba bia wo bia no yato nsafra wo se bra bedidi free abra ma wadanse he ma de wode ka besi kumase enti ba bia wo bia hwehwe na chi akwan adanse he ma wo Berlin Germany maami de wode ka besi ho efisa de okunu ye ma no bra ne maami wuye eye ne fene ni soye enu nti ono nso oba aboso e de edi ko mintachi medamase bebre wonsaka video ya sende fama wunua na odofo yeguso a fa ba bi frase mi mu de beboa wo medase mama ka chire ni bye bye obi ni ma obi chire